Hello. Agya Asafo, maa hɛ. Hello, maame. Na ne yɛhwɛ w'anim a yɛsɛ wabɛka traffic mu. Mpakyɛ yɛ no koro ɛsɛ ɛsɛ ano ayɛ den paa. Na adɛn na wansi mu ntɛm? Maame, baabi a mete no deɛ kwan wa kakra nti na mentumi nsi mu ntɛm. Yo, ɛde asɛm na asie wadaworoma. Yɛtie o. Maame, wei deɛ asɛm no mehu me ka mpo ɛsɛ mea meyɛ obi a ɛsɛ meda a mehu sɛ na ɔbaa bi ne ma bɛda adeɛ bɛkye na me ho nyinaa sɛe. Ayɛ saa, ayɛ me saa bɛyɛ 2 years nti one time na mesusu ho kyerɛ me yɔnko bi na ɔkyerɛ me sɛ ɔnim maame bi nti yɔnkɔ maame no yɛ good paa. Na ɔse maame no ɔyɛ diifo anaa ɔyɛ ɛyi wɔyɛ sɔfo anaa ɔyɛ ɔsɛ ɔyɛ sɔfo baa. Nti kɔɔyɛ no, maame no na ɛdi mekɔ n'asɔre na ɔyɛ nsɛnkyerɛnne kan nti ɔpɔɔyɛ na me ne madamfo no kɔhuu no. Yɛkɔhuu no na mede m'asɛm nyinaa too maame no anim. Nti mede too n'anim na ɔka kyerɛ me sɛ o sunsum mu awareɛ na sunsum mu awareɛ deɛ ɔte me pɛ. Na mese mpakyɛ mate aseɛ. Nti wɔma kwankyerɛ maa me nku bi, ɛno no yɛ tuntum. Na fie a memfa mfrɛ nkuto na memfa mfa me bɛrima no ho na saa ɔbaa no a ɔba me da yi no ɔmma bio. Yo, Agya Asafo, mepatɔ meyɛhwɛ adeɛ bi wɔ ha o. Maame sɔfo bɛyɛ a wokɔɔ no hɔ yi, ɔyɛ obi a wanyini? So wɔyɛ maame panyin ne mfie bɛyɛ te sɛ 52, 53. Ɔyɛ onipa kɔkɔɔ anaa tuntum? Mpakyɛ ɔyɛ tuntum, ne mu odu. Na mmerɛ a woso daeɛ a obi ne wabɛda no, physical no, wafa ɔbaa pɛn? O mpakyɛ me ne ɔbaa koraa na ɛte. Na wohwɛ anadwo deɛ no ne physical no a, deɛ na yɛ a ɛdɛ ada woroma? Mpakyɛ sunsum mu deɛ deɛ ɛba deɛ ɛyɛ ana ahomka wɔ mu paa, ɔda woroma. Na ɔno ɔbaa no ɔba anadwo no, ɛyɛ a ɔbaa a wotumi yi wo style da woroma? O ɛyɛ kama paa nti eduru no bi na kyerɛ sɛ ɔbaa no a me ne ne te no ɔba me nkyɛn koraa na mempɛ n'anim ahwɛ because deɛ ɔbɛyɛ ama me no na mɛda asɔre no na manya saa ahomka no aboro te sɛ deɛ wobɛyɛ ama me no. Ei! Nti Na eduru bi na ɔbaa no mempɛ n'anim ahwɛ koraa. Nipa no a ɔba anadwo no, ɛyɛ a wohu n'anim adra woroma? Asafo, mepa Maame. nipa no a Maame. wɔne wo bɛda daeɛ mu no, yɛ a wohu n'anim sɛ bi a nipa semasini anaa ɔbɛntini? Maame, wohu n'anim dae ne nipadua deɛ wobɛhu ne tirinwi bebree na ɔyɛ ɔba kɔkɔɔ paa. Ne nufu yɛka sɛ ɔbaa ni a ɛne ɔbaa ni. Ne nufu sisi so yɛ a na ne nufu sisi so ana ate agu sɛ mɛka? Maame. Ne nufu gyina so ana ate akɔgu sɛ mɛtwa? O maame, nofoɔ no ɛyɛ nkakraba nkakraba ne bi kama. Na daeɛ mu no, yɛ a wosi wɔwɔ tirinwi na gyapadeɛ nso enwi sam so anaa ɔbaa no wahyɛvu da wo dɔm? Mpakyɛ daeɛ no mu deɛ ɛbɛyɛ te sɛ deɛ ɛ ɛ ɛ daeɛ no mu ɛte sɛ deɛ wo ne ɔbaa ahyia wɔ dan mu naa. Na kyerɛ sɛ So na yɛ bi hu ano sɛ ani so bɛtew no na ɔho asɛe. Na spirit no yɛ a na tɔm agu n'ase da wɔrɔ ma? Mpakyɛ. Ɔbaa no ɔba n'adwo no oyi so tɔma anaa tumpata da wɔrɔ ma? Mpakyɛ ɛno deɛ mentumi nkyerɛ. Yo, eti wo sɛ mo pɔn asɔre na mo kɔ ɔsɔfo baa no hɔ na ɛyɛ dɛn? Ɛna ɔmaa me nku tuntum bi sɛ menkɔpɛ nkuto na fafra. Na memfa mfa na ɛyɛ a mesɔre a anadwo bi a mekɔda a memfa mfa me bɛrima no. Oh, fine. Nti meyɛ saa so bɛyɛ bosome. Afei mestartee sɛ me ɛna meka kyerɛ no sɛ sesei deɛ ɛsɛ adeɛ no a na mehu no sesei adɔbo nti mesrɛ no ɔnyɛ ho biribi ma me. Nyabotrɛ, mmerɛ a wode nku ne mmom kɔyɛɛ ho ne mmom no, ɛna afei na ɔbaa ne ba boro sɛdeɛ ne ɔba no. Baatan, ɔbɛba a wɔyɛ mmienu. Hey! Mary ne Martha. Wakɔfa ne ba nso adi akyire anaa n'adamfo? Mpakyɛ no deɛ mentumi nkyɛ. Na kyerɛ sɛ wɔn mmienu ba a wɔn hwe wɔn mmienu nyinaa. Ah, wɔn a wɔn nyinaa bɛba ɛne. Ee, ɛmi sɛ wɔn nso wa wapa ee ɛne ɛbrɛ a wɔn ho ɔden. Hello, Agya Safo. Nti mpakyɛ madaworo ma yɛyɛ no mesan kɔɔ maame no hɔ. Nyabotrɛ, Ɛna mekyerɛ no agya, sɛ agya ɛbere na nyabotrɛ, ɔde ma. nyabotrɛ kakra na memusa wɔ ha. Mmaa no mmienu ba saa wotumi nya ahoɔden. Mpakyɛ se. Mesi mmaa no mmienu ba saa wotumi nya ahoɔden ne wɔn nyinaa da. Maame mpakyɛ sunsum adeɛ deɛ maame wonni ahoɔden koraa wɔ ahoɔden. Na. Wɔn ba saa no deɛ a, sɛnea obiara bɛyɛ a ɔno ne ho bɛtɔ no biara a ɔde bɛkɔ biara no, Na ɔyɛ ma ne ho tɔ wɔn no na mmienu ɔkɔ. na. Ba wɔbɛwie no, na me nso anigyeɛ a ɛwɔ sɛ menya no, na me nso manya. Na wɔn mmienu no, obi ne n'adamfo anaa obi ne ne ba dawuroma, ataadwoa ne ataakɔsoa anaa Mary ne Martha. Ei, ɛnsɛm hɔ wiase. Mekɔgye nku mu mabɛsra me tadua ho a, spirit no akɔfa reinforcement. Ei, ewiase ɛyɛ o. Yo, Nana Asafo, yɛntoa so ɛ, kasa. Nti, mpakyɛw baa saa no, mesan kɔɔ maame no hɔ. Sɛdeɛ ɛkɔ so no, ano ɔden. Mepakyae. Mekɔeɛ no, ɛna maame no ka kyerɛɛ me sɛ, ɛneɛ ɔwɔ special eh, counseling ma nkurɔfoɔ bi saa no. Ah. Nti ɛyɛ a Sɛ yɛbɛka sɛ meyɛ bia wada. emergency. Mehe mpakyae. Yo. Nti mekɔɔ na ɛna ka kyerɛ me sɛ meyɛ wada me. Nti meyɛ wada no mekɔduru hɔ bɛyɛ te sɛ 8:30. Mekɔe na nnipa wɔ hɔ bɛyɛ te sɛ 15. Oh. Nti meduru hɔ na ɛna ɔso aba na mese maame mpakyae. Enti ɔfrɛ wo sɛ bra emergency na wosan kɔɔeɛ? Mepakyae. Nti wokɔɔeɛ na ɛyɛɛ dɛn? Ɛna ohuu me no na ɔse maba ɛna mese maame mepakyae. Ɛna ɔse okay twɛn me. Wɔn a mabɛto wɔn no ɔrehwɛ wɔn nyinaa awie Akosua du fie. ansa na wahwɛ Woyi me. w'ani ase Nti kakra. akyiri nnipa mmienu bi koraa bɛkaa me ho. Abɔ pisa. Nti ɛduruu me so sɛ merekɔ no, Ɛna ɔse daabi, momma menhwɛ mmienu no a wɔwɔ hɔ no, Anyway, owie a ɔbɛfrɛ me. mese maame no bɛmena adi ne pɛɛ deɛ ɛbobɔ ba no. Obɛdi ne kansere dɛm hɔ. Na nka bɛyɛ me nwanwa. Maame 52 years. My lady. Ɛne ahyɛwe prophetess paa. Wodeɛ kasa. Nana Safo kasa. Nti ɛyɛeɛ no a ɔhwɛɛ wɔn nyinaa wieeɛ a ɔhwɛɛ mmienu no a ɛbɛdii n'akyi no wieeɛ no, Ɛna ɔse me ne no nkɔ ne mpaebɔ dan mu hɔ. Ei! Nti. Mercy ground hɔ. Yɛ, ah, nti yɛkɔwura mpaebɔ dan mu hɔ no, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ menwɔ me ho. Nti deɛ ɛdi kan no, mewɔɔ me ho no, ɔmaa me nwera fitaa bi bobɔɔ Mayɛ m'asene. sɛ abɔfra a yɛawo no Michael, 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 na mehwɛ Onyame, Michael, Michael, Michael. Ɛde asɛ na meka. Ɛyɛ woa. Ɛde asɛ na meka. Ɛyɛ woa. Hey! Waden. Hey! Sɔfo maame 52. Yo. Mesi yɛde wo din bɛto dwa. Metɔ nyame. Yɛde wo din bɛtom. Deɛ moyɛ no Ghana ha sei no. Na meyɛ sɛ aberanteɛ a mɛduru ananka wohu aberanteɛ yi. Ne deɛ ne ma borɔ ne deɛ wayɛ a. Bra wo deɛ kasa. Yɛtie o. Nti mekoduiɛ no ɔmaa me nwera fufuo bobɔɔ m'asene. Yo. Ɛna ɔmaa me werɛ ho nyinaa nti ɔde oil bi sraa me na ɔto sunsum mu nnwom saa na ɔtwa me ho hyia. Nti Wɔsra, menim sɛ ɔse medi nwera mepaakyɛw no. wɔsraa wo ɔyere. Mpakyɛw se? Ɔde ɔyere sraa wo. Ɔde oil bi sraa me ho. Na ɔde bi sraa Nti. wo, ɔde bi faa wo bɛɛma no ho. Ahaa maame owie owiei no no ɛna ɔse menyi nwera no nti na aka me boxer. Mepaakyɛw o, wo boxer no saa berɛ no na ɛnya hwen? Wo boxer no anim Mpakyɛw ɔpagya a ɛnya hwen anaa? Mpakyɛw network mpakyɛw se. Mese wo boxer no ɛmmerɛ ɔyɛ wo saa no nipa deɛ woyɛ nipa wo boxer no anim pagya ma ɛnya ɛhwen anaa na ɛyɛ Wo sɛ flat? Maame Wadawoma, ɔyɛ maame panyin nti me mannya adwene biara ama no nti Sɛ no, ɔbɛyɛ wo mehu biribi no sɛ deɛ meka saa. sɛ biribi ba me tiri mu sɛ saa deɛ a Na na meboa woboa, nokorɛ, nti kasa, kasa. hmm, nti ɔde Ɛyɛ sraa me wie na papa ɔmaa me baako yii a me nka ho. wodii no. Nti wii nyina no, ɛna ɔhwɛ me saa na wahwɛ me soro ne fam, ɛna ɔse, Ei, dɛn nti na sunsumfoɔ dɔ wo yi? Ɛna me se, Maame adɛn? Ah, asafo. Ɛna ɔse, Na abarimaa Asafo, ketewa sɛ wo, asafo. Ɔda, deɛ, ɔda, sunsum ɔda, ho nsɛ wo sɛn? ɔda. Asafo, ayɛ a na watie wo maame kakra. Na kyerɛ sɛ wo nipadua no, woyɛ obi a wo tadua so anaa? Nana Asafo. Hello? Hello. Asafo, yɛ tie me wɔ ha kakra. Na kyerɛ sɛ wo nipadua no, woyɛ obi a wo tadua no so. Oh, me deɛ tadua deɛ, Nyame de kyɛɛ me maame. Kama! Sɛ nti na ahonhom mmienu atu agu so a wodi wɔn sɛ bratɔ yi. Ahonhom ɛfom wɔ. Ahonhom fom sɛ bratɔ. Bratɔ no. Ei! Nana Safo. Ɛna ɔse akwadaa ketewa na wokura neɛ nte sɛ kasa. Mpakyɛ nti ɔyɛeɛ na ɔse Maame ɔnya bi nni. ɛneɛ sesei no ɔbɛyɛ adeɛ bi ama me me na meyɛ de nhye me Ei. na mese mpakyɛ Mese yoo ɔbɛfe ne bɛɛma nti no pɛɛ deɛ ɛkeka kɔ. ɔyi me bɛɛma no too ne nsam. Ah! So maame waben. Nti ɔyi bɛɛma no too ne nsam no Ei! ɛna ɔstartee sɛ ɔde barima no redi agorɔ. Nti meka kyerɛɛ no sɛ, Maame, adeɛ a woreyɛ yi deɛ, ɛyɛ asɔre na mebaeɛ, ɛna akwankyerɛ Na na merekɔgye. ɔredi agorɔ sɛ Ɔse. wɔrefe ano anaa ɔde ne nsa retwetwe? Ɔde ne nsa. Ɛretwetwe wo barima no? Nti ɔde ne nsa retwetwe me barima no, nti ɔkotoeɛ. Ei, ɔbɛma Nti dɔge. ɔko ɔkotoeɛ no, maame, wodeɛ me mewɔ me barima no picture, mede bɛsɛnde mo maame. Aha, Na fa mɛmfa ma afei me. deɛ. Fa sɛnde ABJ phone so wai, pakyɛw. Mpakyɛ yi, Aha. afei deɛ ɔkotoeɛ a ɔde me barima no redi agorɔ saa no, mehu ara ne sɛ maame yi de me barima yi ato n'anim na ɔde redi agorɔ ɛneɛ Kama! na na ɔde di agorɔ ara ma barima sɛdeɛ ɔbaa de wo barima di agorɔ ɛwɔ sɛ wo nsa no no, mehu sanee me ankasa. Wo Nti owi owieeɛ no Ɛwɔ sɛ nea woyɛ a wo ɛna bra ɔsɛ ɛneɛ bra bra wo nso yɛnka nokorɛ nkyerɛ wo ɛneɛ na wo nso wo nso woyɛ woyɛ akorabɔne bi wokɔ akɔ Maame. na wakɔ sɔfo baa hɔ maame abɛsiri wanya 52 a sɛdeɛ sɔn obi nso kora kyerɛ wɔ adwo nti kaa bɛtumi adwane no watumi anya kukuduro tete wura ma afɔ akokodufoɔ ama ne de bɛrima to anum afɛfɛ ano ɛmo apepe deɛ a sɛnea wo nso na ade agenda. Maame, Dabi o, sɛ ɛno deɛ ade no de yɛ aba no, barima biara nni hɔ nso a wobɛyɛ no saa nso a ɔbɛka sɛ ebia ne ho nsane no. Ɛba saa a, ɛtwe w'adwene kɔ so. Ei! Nti, nti owiee saa no, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ menkɔ. Ɛna ɔmaa me ahaban mmiɛnsa bi sɛ Mese ne bɛrima no bere bɛku no a koraa. Ɛhɛn. mɛfa Wama wo ahaban ntintim mmiɛnsa. Hello? Hello. Hello, maame. Wɔmaa wo ahaban. Ahaban mmiɛnsa bi sɛ mekɔduru a memfa nto nsuom na memfa ndware. Medware a ɛnyɛ deɛ. Na maame, sɛ ɔno na ɛsɛ bi sie. Sɛ me bɛrima no fɔn ara na ɛfɔn. Mentumi mpagya bio. Maame, mennim deɛ menyɛ. Abigye moma yɛ mo deɛ moma grofa ntra ase na mo nsan frɛ no line no mu nyɛ na afei na ei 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 kase ei ɛnsɛm kɔ so o grofa tena ha tena ha ne sei na wɔn sɛ ha yɛ ano wɔn aso ntɛm na ɛba ei Ka sɛ, Eeii! Sɔfo baa maame abasiriwa 52 wonom brogya abo ɛɛfe abaamuwa abɛɛma ho boy naa no wadwe papa wɔ tirim na nka wifoɔ bi a na akɔ atɔ no ko adi ne gyatadie wadi naa pirapira no because ahyɛwe prophetess sɛ deɛ sɛ wo so wohu akwadaa no bɛɛma no wo sɛ nti na ahohom ɛdi w'akyi na wo bɛɛma so deɛ a na ɛsɛ nka wodi no ku no Dwarf gye momfrɛ no ma yɛn na line no mu anna hɔ. Ei ɛnsɛm ɛɛba wiase o. Yɛse asɔfoɔ mmarima yi nko ara na sɛbi ɛso wɔn di baade. Ɛnɛ deɛ mmaa nso deɛ ho agye mu. Ashawe prophetess. Oh. Ose. Wa wanya no. Moanya ma moanya maame no. Wɔyɛ kansere. Ɛfe nkurɔfoɔ tadua no. Ɔbaa gɔɔdo. Ɔbaa gɔɔdo wofe nkurɔfoɔ tadua no. Abusuafo. Hello. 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 Aha, ɛgya. Yo, nti Ah, seesei no. Wo se ɔyɛɛ wo saa wie no ɔmaa wo ahaban bi sɛ fa bɛdwale na ɛyɛɛ dɛn? Wo nti mede ahaban no kɔdwaleeɛ na ɛfiri saa da no, 3 weeks ni, me bɛma no asan ayɛ ketekete ɛno nso a ɛntumi mfra ne mu bio. 3 weeks ni akɔ hɔ ba a wo bɛɛma no nsɔlee biem? Mpakyɛw daabi. Na woakɔ ne hɔ? Mpakyɛw o, Nyame adom a na nka mayɛ m'adwene sɛ mefiri ha a ɛna mɛkɔ hɔ a na nka sɛ mpanimfoɔ bi bɛkɔ abɛka me ho na makɔbisa no sɛ deɛ asi nie nti deɛ na meyɛ afa ho. Na ɔdii kan ka kyerɛɛ me sɛ sɛ mepɛ sɛ me ho tɔ me paa deɛ a ɛgye sɛ me ne no bɛtena naawɔtwe. Ei! Apae! Na mepaakyɛw ɔni kun? Mpakyɛw no deɛ mentumi nka because mekɔɛ nso manhu bɛrima biara wɔ baabi a ɔwɔ no. Ei! Wɔse agyerɛ ɔbɛtena ne fie hɔ naawɔtwe. Mpakyɛw. Na mpakyɛw woabɔ wo yere amaneɛ sɛdeɛ asɛm a ato ni? Mpakyɛw, wohu sɛ saa ade no starteeɛ no a na ɔbaa no me mede me ho kamekame no nti no ɔno nso ne me gyaeɛ a ɔkɔɛ nti. Ah, mmerɛ a na wɔn yi wo wɔn ne wo da anadwo saa no na ɛma wontumi ne wo yere ne nna. Mpakyɛw. Nti ɔno nso de abufuo asesa nneɛma kɔ. Mpakyɛw. Maame sɔfo yi, w'adamfo yi a wo ne no kɔɔ hɔ yi, woabɔ no amanneɛ? Mpakyɛw, mefrɛ no koraa ɔmpiki bio. Deɛ ɔde wo kɔɔ ɔsɔfo baa no hɔ no? Mpakyɛw. Na ɛno no, yɛbɛka sɛ planting bi anaa? Ɛɛ, mpakyɛw, ɔda ma no deɛ mentumi nkyerɛ. Nti sɛ ɛdeɛn mmoa na apɛ sɛ yɛyɛ de boa wo? Mpakyɛw, mepɛ sɛ motumi boa me na mesi me da bɛn na saa ɔhaw no nyinaa afiri me so. Ei, brɛ yi paa. Ei, brɛ yi. Na abɛsi da dɛm saa no yɛn yɛbɛyɛ dɛ yi. Yɛne, ei, sɛ maame no ama option, ɛne efo, wɔn ani butu nsuom na akɔda hɔ yi. Na wɔatumi afefe ano deɛ a wode wɔ mu na wosuro paapa. Ɛna wada wɔ ma. Wei deɛ, obetumi ne me maame koraa yɛ pɛ. Na mmerɛ a wɔfe ano no deɛ, ɛno ankae sɛ obetumi ne wo maame ayɛ pɛ, ɔfefe ano ma wo no. Mpakyɛw, wei deɛ, ɛno no, ɛda mpofiri mu. Awurade Nyankopɔn. Awerɛhoɔ asiri o. Ɛɛ, ma Lady, ɛnyɛ asɛm ketewa na ɛda hɔ saa no. IBJ, yɛkyerɛ no sɛsi a yɛfrɛ no ɔso ɔyɛ counseling nti ɛbɛn dɛn? Yɛpɛ sɛ yɛgye ɔno nso ne kyerɛ mu. Yɛhyɛ tiefoɔ bɔ ɔkyena ɛne yɛ maame nso bɛkasa na yɛahwɛ ne nkyerɛ mu. Mepatwa asafo mi yɛnya wo na yɛne maame no nso nkasa na yɛn get back to you why? Mpakyɛw, maame, meda ase. Mr. Champon, maame wei ɛsɛ ɔkyerɛ ne ne kasa. To be honest, to be honest, to be honest. Nana Abrampa kasa. My lady, ɛm sɛ IBJ akɔgye nkyerɛmu bi aba anaa? Ofra aha akɔsi sɛ. Ah, my lady, mefrɛ no no, wotie ne kasa no a, wotumi sɛ ɔyɛ obi a ɔyɛ nimonyamfoɔ paa. Wotumi sɛ ɔyɛ obi a ɔbu ne ho paa. But mema ne hu baabi koro a yɛafrɛ no firi. Na ɔsrɛ me ara sɛ nnipa wɔ ne nan ase a wɔne ɔmo yɛ counseling nti ɔbɛsrɛ. Nyame yɛ adom a ɔwie biribi a ɔne yɛ bɛkasa akyiri. Na mebɔɔ aberanteɛ no din kyerɛ no kyerɛ sɛdeɛ nkɔmmɔ a ɔredi no, ɔkyerɛ sɛ nnipa bi saa aba no hɔ. Ah, but as to sɛ ɔbɛgye atom sɛ Sɛ ɔyɛ saa no ɔyɛ de. saa deɛ no deɛ ɔnye ntom. Yo, Na deɛ ɔkyerɛ akɔ Nyame akɔsi. boa a yɛhyɛ tiefoɔ bɔ. Ɛna yɛba no a.